Yo, adofo, awurade asumdue enka obi biala sabre o hweme o tie me e wo Ntow TV so. Sabre aye aguze na wone no di sawoso ana sa wote menka e wo Ntow TV so no. Aye awurade esomafo ba ko a wayi no awie bremu a yeba so de ase. Enti dom hwiri mu ye no be cha awurade asem. Sabre nso no aseda enka obade na abio aseda enkoma me ankasa me director ene ono ana saye cameraman so de ase eye kankama na madam for pa kwame ono so na bochi dom ema bibia koso kama sabre wotemenkai etibre me no ebecha urade asem na me ye se ebeboa wo na apagya wo gidie agina ye so de ase onkwagie de enti ya woni ema bi wa trend ekoso a eni kwaze ekoso so de ase yesisi niema tirase esisi niema tirase me yemo mpaye na awurade enfa me so emfa na sempa no emra onkonkro no kwafo aseda ne aye nka wodei ehwede ye hunu de ye tre a na ya aseda nkuto ne ye de ma wo efise de waye na ebura adwen ne ntiase so nya nipa nyina na nya ne sede ye nya no tekyerema da bodwem na moje di ye mofu sane a na ya aseda nkuto ene ye de ma wo awurade aseda nka wodei ayeye enka wodei ya to ye nsa fra onkonkro don hwiri yi mu se be asampa ebe no awurade ma na nya asama ebe ma wo mankwa be pagya wo ma efiri mreyo mu edo magina aseda nka wodei don hwiri mu abaye tumi ahumfin ahumone etete mmepomu nsupomu enuamu emframamu tumi ewiemu atumfo asase so atumfo asase ase tumi biala bema ne muso don hwiri mu gina Yesu Kristo utumi mu edo mo ye wona asentia so aseda nka wodei wonkonkro wadom ntino amen ebre odofo yenye bre na ene wo encha urade asem to de ase yesisi niema bitirase yesisi niema tirase na nkante sa to de ase ebre ne no wote nsem bebre efa ye na urade ye na genkwa Kristo Yesu ho so de ase eyensampi na atefa no ebi ya sofo da beka ne ho asem beka ne ho nsem mone nanso ma me mount ase se ente sa so de ase ensem bia otete na ente sa emo obi ma nkunim dia botre nya dan emo so wodi atesem hunu achi a so de ase wo be kan samfu atia urade Yesu Kristo so di atesem achi a so de ase wo be kan sam hunu atia no obi anso ni wa kan sam mone afa urade ho a wafa ne ho adi wasase so totroto da what de ase me ntia urade asem ne hwe according to Exodus chapter 23 Sarah chapter 23 eho ana wadworo se entie atesem hunu entie atesem hunu so wodi atesem hunu achi a wo be kojam ade ensam na watefa ye na urade ye na genkwa Kristo Yesu ho ebi otibo TV so radio so information wo market wo tie bebre so de ase ensam aye kan nyina no ma me mount ase se enya nokore what said you what ye enora ene da apem nyina enkwa ni mu ne wo ni mu ne nkwa wo so de ase woti ase wanti ase wo pe ye ni mu ye na wurade Yesu Kristo mu ene nkwa wo se wo kwati na wo kwati nkwa se wo kwati na wo yi ne firi wa brabo mu a wo po na wo po nkwa eno na me pese mauti ase so de ase ena mpesa maoye den eti ase so po urade Yesu Kristo a bra ma me papa wapo nkwa bebia ni wo be na asase so beye bebia ni wo ebetimi de wakon nkwa die mu efise nkwa no na yi ne ho adi no ena wapo so ugina bia wo hen na otena bia wo to de ase ono ofiri soro eba ye ka sama wa wo firi fom a wo ye dote wo sente sa ye wa sofo bebre ho sampakafo bebre ho adifo bebre ho o hwa asema be firi nanum abafa ye na urade ye na genkwa Kristo Yesu ho a so de ase na ese ni enyan enti atesem hunu enti wose oto aso a wana no oto aso ase enen abonefo eni nsawoso eni abonefo nya dai eni nsawoso tu wase eni ni padodo achi enkwaye bone
eni nipa dodo achi enkoye bone se wanhwe ye obedi sofo bi achi obedi malam bi achi so de ase obedi konfo bi achi obedi wo bi achi so de ase eni abonefo ni nsawoso se obedi nkontompo adanhye ni abonefo ni nsawoso so obedi nkontompo adanhye anu ntie wasofo bebre wadifo bebre wasempa kafo bebre ho a Satan na anointe won ayi won a omonam behu bi TV so radio so Facebook internet so omugu so message ode beba nyina se wa atake ya na wurade ya na genkwa Kristo Yesu ensam bebre na wotefa ne ho efiri omonum tawde ase ebi se o abonsam nia no tawde ase ebi se owi wansole ayansam bebre na wotefa ya na wurade ya na genkwa Kristo Yesu enne don hwiri mo bra wotie me no awurade asam ye nokre tawde ase o se bere bi beduru sankrofo nyina beba omonam na ada akwan so tawde ase so mbe polutu ne padwene ombe se wadwene bra wo ye Kristo ni tawde ase omma wadwen yon tanta na obi so na adwene ye ne tanta no wontumi nko heaven wo so na hemamu wontumi nko ho etima me papa branch ababawa woni mra ho so the braka ne ye bretia bi so de ase e braka no e ye bretia bi ye na wurade Yesu Kristo wono ne wo wusole ene nkwa wono ne wo wusole ene nkwa ne mu ne nkwa wo so wo hwere japade we ya wa hwere ade ebi oyo defo so wo hwere ye na wurade Yesu Kristo bia na oyo hiani so wo hwere ye na wurade Yesu Kristo wa hwere japade enkwaje bebo emma nkwaje mfiri wonsa ene atesem jese omayimu ewiase ye wo mu na metese wan kase mahu seda do de ase da tama ye na wurade Yesu Kristo na sa asofo na na sa asampaka ni no wo he emu obi mfa nsem hunu ematwe mfiri adom no mo emu obi mfa atesem ematwe mfiri adom no mo ye na wurade Yesu Kristo wote sade wote enora ene da apem nyina wonse sada wote sada etise waso Kristo Yesu mu aso ne mu wasi eni nipa bi achi enkodi nkontompa dance ya nkrofobia o magisika o man mu wiashi mu ye di nkontompa dance ye tie ye na wurade ye na genkwa Kristo Yesu nya no kre so de ase ebi ye demons ana o ma apie se nipa o kan sam se de be ya wugidi a won Kristo Yesu mu no ebe firi wo na wanya wa wi a wo de wa bobon nsam gem mfani ya mabi ni agro sanchira chira no wotin TV so wotin we ya TV na ya wawo de ya radio ni ya wawo de ya obetima chima firi wo oti ase ere ncha na Yesu Kristo abawo no oba obeyi wona wo ye ne de ya no kwasem ni tie ni ye pa wase entie atesem hunu afa ni nipa dodo achi enso nye den enkoye bone nanso nka asem bi mu enkom kodi nipa dodo achi enane asemani tari ase wo dane asemani wa wodi adanse se sofu ya wo kan ne ho nsem sofu ya kan ne ho nsem anya no kre nso ugusu a wo kan ye bisa osisi asem a be kan so meteye na meteye so ti ase ya hweye na ye na wurade Yesu Kristo a wo kan ne ho nsem tari ase ebebua watifi ene kame ya se oman ye mu asofo we obonsa brante no atwefo no afre fo TV no so radio no so no wa kan de wo pepoto wonni mu honhom ate sofo no mu so wanya kan sofo kura na wo no utumi no a wo mu no anyi aduru hin odi ase honhom me na hya wo se fa ofun na frɛ na di na tama na ase kase
I was so no one da ho. He atesem hu no ebi na according to John chapter 4 verse number 7. Was Yesu na Yesu ne asuafo no enam. Omkoduru ba bi no John chapter 4 verse number 7. Na oba bi a ofiri Samaria ba ho betu nsuo. Enti abranti ababa wa maame papa. Enti atesem hu no obai Samaria ni bai. So dey ase bra Yesu committee no e was subula no ho. Wotie nsem apie o e bai. Wo de onya bra kenkan. John chapter 4 verse number 7 kenkan ko. Wase ma mensuo bi no man. Wase me. Se owura fi enti won kai. Enti won kai. Se won kai a o ba ye ne ye wo no wabusuafo anka nkire wo. Ya mo amane se mo ne ye nka. Ena ye de adwene bi ato ni patinimu anya no kore. Efa ye na awurade ye na genkwa Yesu Kristo. Eno achi asofo bebere wo man yi mu, wiase yi mu. Ase taya manti binum a ye o mo kan nsam de to won so. Eda ne nsam ani. Sanfo ne ebi ya nsam twerefo. So de ase obedane asam nani. Nanso na nte sa. Yenim baabi o mu free o mu hine ne yenim baabi e free o mu pese o mu gu Kristo som e saase enye ne e saase o baabi sane esi bi mu aboku o mu steme mu so de ase ye bo bi mu asanue mu no e ye saa ne ye pese ye kata nyamesam no so ye na wurade ye na genkwa Kristo Yesu ye pese ye kata ne so ye pese ye gu Kristo som anunti na obeti ye say so for do mfiri nyame wan kasa kura wo ka no wo de wani wo hu ya wo betima kan se metreye ye say we mfiri nyame so dia say wo mu bo mu hu modern kwan bia so gu Kristo so enne urade Yesu ye hintasema dia kyerɛw ti se wo ye Kristo ni a respect wo sofo fani agro eni atesem hunu achi nti obai oya na osase ene wo kompreni wo hwe na se Yesu no wonya hu ye ho obai wo busuafo ye mo amane wo bro no no so wo nte ye se ye Samaria fo ye ne mo nka ayakada ye ntam ena wo besere meme ho nsuanom eho ne nkwaje abo na wie so dia se wodi agro na tesem hunu wodi akira Samaria ni bai afi wogina no akeka nsam odi oba ye onananom ene wo maame mu ade ato ho na no no so di akire osehwe na owura hu ya na ana chese hu ya oba ye nka nkire ye bo amane se ye Samaria fo ye ne mo ye nka ena obesere meme ho nsuo anom ana to was me enya de sefata se me ma obibi ana Yesu e ka kire ne se wonim ni pakora wo se wo se maninsuo no ma anka obema no wo ma nkwansuo anom abrante baba wa ma me papa ohia nkwansuo anom so de ase mfa niema bi yin ye ho atesem niema bi eda ho enya no kure so de ase ebia na sofo na wo ka no ho nsem anya no kure no ebia na ono so na befa na wanya nkwaje sesei wo be danya bere ho ase menim se bia na wo ye won krofo bi wa menim se nyankopon ayi wo mo se wo mo no ye ka ne se atemuafo a wo mo no na hwe asofo so bu o matan o menim saudi aze enti no mo wani na ho nyesa obegye no me ato abra boso ma wani na ho nyesa obegye asudie kese ato wo ene wasefo so oba ne bere ne ho ase na fa Yesu Kristo de ne magu kwa no ho se oye mistake Samaria ne ba no wan hweye obe mistake ama nkwaje ne abo je urade Yesu Kristo di na obegye wo ene wo fiefo nyina enkwa ni mu na nkwa wo nkwa no ene wiase han obehwe Yesu Kristo akire kwan a enhyira no ebere yi mu asempa me wode ma ono no asempa yetia asopa enkyale asemtie awurade nhyira wo wonte na nim nkyira wo
ebele ya shida so enka me director me director ba ko pe director 1 kankama ena director 2 oro so mianga za da fo pa kwa me urade won hira mu nyina